Esra ti 2. Na yeinom ne asase no sofoɔ a wɔfiri nnommum a Babel hene Nebukadnesar tutuu wɔn kɔɔ Babel no mu foro baeɛ na wɔsane baa Yerusalem ne Yuda kɔɔ wɔn nkuro mu a wɔne Serubabel baeɛ no: Yesua, Nehemia, Seraia, Reelaia, Mordekai, Bilsan, Mispar, Bigwai, Rehum, Baana. Israel man mu mmarima dodoɔ nie: Paros mma, 172; Sefatia mma, 372; Arah mma, 775; Pahat-Moab mma, Yesua ne Yoab mma deɛ, 812; Elam mma, 1254, Satu mma, 945, Sakai mma, 760, Bani mma, 642, Bebai mma, 623, Asgad mma, 1222, Adonikam mma, 666, Bigwai mma, 656, Adin mma, 454, Ater mma, Hesekia deɛ, 98, Besai mma, 323, Yoram mma, 112, Hasum mma, 223, Gibar mma, 95, Betlehem mma, 123, Netofa mmarima, 56, Anatot mmarima, 128, Asmawet mma, 42, Kiriat-Arim, Kefira ne Beerot mma, 743, Rama ne Geba mma, 621, Mikmas mmarima, 122, Betel ne Ai mmarima, 223, Nebo mma, 52, Magbis mma, 156, Elam foforɔ bi mma, 1254, Harim mma, 320, Lod, Hadid ne Ono mma, 725, Yeriko mma, 345, Senaa mma, 630. Asɔfoɔ no, Yedaia mma, Yesua fie deɛ, 973, Imer mma, 20022, Pashur mma, 2,247, Harim mma, 1,017. Lewifoɔ, Yesua ne Kadmiel mma, Hodawia mma deɛ, 74. Adwontofoɔ, Asaf mma, 128. Apono ano ahwɛfoɔ mma, Salum mma, Ater mma, Talmon mma, Akub mma, Hatita mma, Sobai mma, wɔn nyinaa yɛ 139. Nsɔfokwaa Siha mma, Hasufa mma, Tabaot mma, Keros mma, Siaha mma, Padon mma, Lebana mma, Hagaba mma, Akub mma, Hagab mma, Samlai mma, Hanan mma, Gidel mma, Gahar mma, Reaia mma, Resin mma, Nekoda mma, Gasam mma, Usa mma, Pasea mma, Besai mma, Asna mma, Meunifoɔ mma, Nefisifoɔ mma, Bakbuk mma, Hakufa mma, Harhur mma, Baslot mma, Mehida mma, Harsa mma, Barkos mma, Sisera mma, Tama mma, Nesia mma, Hatifa mma, Salomo nkoa mma, Sotai mma, Hasoferet mma, Peruda mma, Yaala mma, Darkon mma, Gidel mma, Sefatia mma, Hatil mma, Pokeret-Hasebaim mma, Ami mma, nsɔfokwaa nyinaa ne Salomo nkoa mma, 392. Na yeinom ne wɔn a wɔfiri Tel-Mela, Tel-Harsa, Kerub, Adan ne Imer foro baeɛ, na wɔantumi ankyerɛ wɔn mpanin mfie ne wɔn ase, sɛ wɔfiri Israel mu anaa. Delai mma, Tobia mma, Nekoda mma, 652. Na asɔfoɔ mma mu, Habai mma, Hakos mma, Barsilai a ɔwaree Gileadni Barsilai mma mu baako na wɔde wɔn din too no mma. Yeinom hwehwɛɛ wɔn mmusua ntwerɛeɛ, na wɔanhunu, na wobuu wɔn sɛ wɔn ho nteɛ nti, woyii wɔn firii asɔfodie mu. Na amrado ka kyerɛɛ wɔn sɛ wonni akronkronneɛ mu ade kronkron no bi kosi sɛ ɔsɔfoɔ bi de Urim ne Tumim aseɛ ne hann ne nokorɛ begyina hɔ. Badwa mu no nyinaa ano si 42,360. Ɛsono wɔn nkoa ne wɔn mfenaa, wɔn nso yɛ 7,337. Na wɔwɔ adwontofoɔ mmarima ne mmaa 200. Wɔn apɔnkɔ yɛ 736, wɔn mfunumupɔnkɔ 245, wɔn yoma 435, mfunumu 6,720. Na agyanom atitire no mu binom baa Awurade fie a ɛwɔ Yerusalem no, wɔbɛkyekyɛɛ Nyankopɔn fie no ho ayamyi adeɛ sɛ wɔmfa mma so nsi ne sibea. Deɛ wɔbɛtumi na wɔde guu adwuma no ho akoradeɛ mu, sika nsuruboa 61,000 ne dwetɛ mmɛnnaa 5,000 ne asɔfoɔ ntadeɛ 100. Na asɔfoɔ no ne Lewifoɔ no ne ɔman no mu binom ne adwontofoɔ no ne apono ano ahwɛfoɔ no ne nsɔfokwaa no bɛtenatenaa wɔn nkuro mu. Na Israel nyinaa tenatenaa wɔn nkuro mu.